woka gina moa nyidin na aboa ye frɛ no wokra ye ne tifie no ye frɛ ne saa mo ne tifie na se nipa ebewu ewo fie ho a na aboa no na watu na se wuo no twam a na wasan ba abanimfo hwɛ moa yi din na aboa wo nipa ebewu a wotimi hunu na watu afiri fie de eni aboa yi de be se wo ye nipa kra etinimu enipa wo kra na etimu wo nkwa home no be se aboa no enim enti na nipa ebewu a no watu enti aboa we de wo ye nipa kra so Meet Chow show na wo hwen ya saba opanyini de bisese na ase eba na himfie ebeti abakwasem tete obi ka tete obi kire ebe mu nkire mu ebi ni sai edin nkire mu bi ni sai ye ni pai ya ma ne mmemme de ya ware na aware mo futuo pa ene sai aware mo futuo emu ni sai ena wokọ AMA cases eba ye a eda AMA ni chese emu 66% eduasensia oha inchemo de sensia ayo wo ma omegu omaware bonisi divorce nko ye 66%. So okwa abroche dia divorce dia akoye sebe nsuo a nipa nom se nipa egu aware ni ewa abrochiri ede na esi ye ntie ni be mane ani oban ntimintina edie na wose ye kachire be ma ne oba no mutimetina aware mafutuo pa enesei nana me de kasamu mo na wadome kakra aware mafutuo enesei ne efrehin anase ne kofare ba enesei me da sipi mi ra me nso me da wase awade etwase afutuo bamu di ntira awade eguo ni se oba bia se be wafa ya omu kakra wadi hia kakra ne ba ko ware a wo hwehwe se ne ba no ebekwa akonya sikani bi ba be ma aware no na ne ba na wade mu ama ono nso ne konua mu aye ne ha eyesa ena mema nso aya babi nso ko ware a omu nso adwene ye wo omu se onye wo ba wo nso ni fie sika wo ho na se wo ware a wo ba nso abusua no badwene be ma no ho oba no be ma ni sika he wo brase esan se ese woni ne ka bomu bobra enti da mani ko ware na na yiri wo sika yiri fie sika wo ho enu oba ne se a me se me dowo de kwambia mema papa ne me maame no mape ba bi do wa hia ma so wanya adwuma na ya ni atimi age bo ya setena mu bia no mefa so enti na oba no abusua nso apadwuma ma ba ma na tete ho de ne ware wo bra ne ware sika o ko ware wo ko so mo ase be mfie du wo bunua wo do wo hye wo pam ni nyina oba ba ko ho
Enso na wa be ma no kura na ekoje awade ama wo no na wunnim se wunti na osum. Enti dia akoba ne se kuro bi a ewo mu te sa rom so ha. Da bi se saka kire ne baba se mempese me baba be kwa akofa sikani be ma ba me fie se wodo no no obe ware no. Se wo yesa me ma me yi na firim. Me baba ne se Papa Matthew Mate awade hu asem na wo kan no. Mate min ko fasikani baba ma bia mafia ha mane ma didi atamfiri se minim. Asetena ne ahokire a woni abrewa ewo mu. Kromu ya oba bi nsu ni kunu nso adin saa omo nso gisi ekote anwono mo ne de akodwa. Maame no nso ni kunu akasa kire omo baba ma se okofa sikani ba e baba fi ho a eyi na fura busuam. Ohu awade no kura ma ani yetu honfo nti na awade wali duru ba bia ye no ho ade nyina yese abusua no ntufu kakra na nkwala no mfa nkobobra ne kwan a yefa so atu nkwala no fo am de akobobra na ma no da so no nkwala no so ade e beye wanwan ne se sikani ohiani no babbe ma no wakohuru ohiani no so baba no ene nkwala emienu ko hyehyɛ awade na asem oba ne ka kire be ma nsem de enka me do na me papa tumi fo se me kofa sikani baba ma ba ne fie se pe wayi mafiri ni mam enti me srawo me papa ni bi me maame ni bi ma emfansi ya se ugidi se ufie ya de a mempewo na no si pe na be ma nsi me papa Afutuo di tu mi no eno na oti yenti na wo kan na se me nso me papa tumfo se me nko ware sikani baba da me ware a me ware hiani nti asia ya adwuma be ma na kobo na wofo amane se wahunu wo ba bi na nigire ho se wo mokosra wade ma na nko wope ebusua tu ho ana mo no mko hu se hiani buruburu eti se wo mo a ebaba enu wo mo ba ne se wo pe no oso wo pe ne dia ne na se ye ne ye ware ma ye ba enti ohiani no bisa de ombagie ne sanse oba na wofo su ni bi enti wo mo se ye nton nipa kakra bia om de baba ba ya dansidie e ba kire se enkwala na kan ho abum se hiafo ma na e ware no wode ba wo mo baje abusua no me be ma na abusua no atu ho na mo akopɛ ho besia akoyi oba ne ho ade oba no aba ne kunu nkyai ewa wade ase ahiafo mienu se boole jokura ne yedi a isan so wo ne maame ho no boole jokuro na bi ne toda o mu die toda kura nsuhunu ne enum ada enti o mutena se hiafo ma na da oba no koda be ma na kire no o mu ko wura da mu anadwo no pe na ese awade mu anigye enso etimi baso ese oba no ene be ma no eda anadwo no o mu bufu mpa bia o mu anigye se de be ma ne ne yire epese agi ani bia no de o mu nso o mu jibi enu achi na be ma no ka kire oba no woda suo mu se maame na hu so maame no papa ni bi mi nso papa ni me maame ni bi na me ka kire wo ena ye wura da wi mu no me hye obo se pese mi tu kwa na me ko bobra na me ko pesika na me de behwe mi ma wofo ne bi so maame ni o papa nso so se wo beti ase sa ade a na no ansikura no obanzi mi wura na ye de ma hye won sa se waye me ho ade no de de obeka biam no ba ya dwene wo betu kwan a akwanda ho
bɛrima no hwɛ ne yiri din no ɔka kyerɛ sɛ ɔbaa me ka kyerɛ wo sɛ hyɛ me bɔ ansa na akwantuo no bɛba so a aba firi sɛ mempɛ sɛ mɛkɔ na mɛba ne yɛ sɛ wo ne bɛrima afoforo bi ayɛ biribi ɔbaa nsi me wura mehyɛ ɔbɔ sɛ sɛ ogya me hɔ na wodi mfie aduana wɔ bata mu koraa nkɔda bɛrima biara kyiri da kɔpem sɛ ɔbɛba sɛ woba ne sɛ biribi saa si a woba na ampɛme a gyaa me na no si pɛ ɛna ɔse na wode woyɛ bɛrima abɛtumi aware mmienu nanso wohyɛ me bɔ ba yi ɔso wo koe paadie wobɛkyɛ bɛrima no se hwɛ maame mehyɛ ɔbɔ sɛ me nso akwantuo no a mekɔ no mekɔ na menya mfie aduana koraa me nso memfo ɔbaa wɔ hɔ da kɔpem sɛ mɛsan bɛto wɔ ɔmo gye yɛni a kokɔbɔn ya na bɛrima no fa na piretwa ɛna ɔde ne sekansi ne hyɛ mu ɛna ɔtɔ kwae no mu sɛ ɔkɔpɛ adwumayɛ ɔnante saa nansa wakɔpi afuo bi mankan wom bankye wom bɔɔdeɛ wom bɔɔfra bere aduane biara yɛsi kuyani dua ɛme yɛfire ne kuyani biara bi wɔ afuo no mu na no korɛ ne sɛ afuo no afu enti opi afuo no ano hɔ no ogyina hɔ din ɛbaa ne tirim sɛ afuo deɛ nka mehunu ne wura nka magye ne paa na nka madɔ sɛ yɛka no na afuo wura no nso aba afuo mu hɔ anɔpa na wɔ no nso afuo no hufu afuo no wɔdwene sɛ obenya paafoɔ ɛde wɔn mo adɔ afuo no ho na wɔn mo nyinaa gyina hanoa ne yɛhwehwɛ afuo no mu no ɛna afuo wura n'ani kɔtɔɔ ɔpaani n'anim bisan sɛ bɛrima wama ne a wɔsi mi wura mesrɛw menyɛ korɔmfoɔ maware meyere abusua ni bi me nso mabusua ni bi enti mekɔpɛ paa madi adwuma biara wowɔ biara wode mame a iwura me no bɛyɛ papa nse ɛneɛ saa na waka meɛnkɔ fie wɔde ne kɔɔ ne sesen mu ɛno ɔne ne kɔtena aseɛ na nhyehyɛeɛ wɔ hɔ sɛ bɛrima nse wobɛnya mfie aduanan ansa na wasa akɔ ne kurom na mmom asɛm a ɔka kyerɛ papa ne sɛ mfie aduanan ne nyinaa wɔnyine sika kaprɛba adwuma bi ɔbɛyɛ sɛ papa ne tua ne ka biara no wɔn ɔboa ne nyinaa no mfie aduanan no so no sɛ wɔkɔ a ɛdɔ ɔbɛka sɛ wɔkɔ no deɛ da no na pa sika nyinaa ɔnsese no ɔmfa no adeɛ nyinaa ma no nkɔ firi so ɔbaa sɛ ɔbɛbɔ bra kɔhwɛ ne yere ɛne ne nse no papa nse ɛne ɛso waboa me mfie aduanan na wudi paa firi na mfie aduanan sɛ ne sika no koraa mde yɛ adwuma amanya no mmɔho ɛne wakɔtɔ sika watɔ boɔ wama ne taadeɛ mpaboa akɔ hia so adwuma mu nyukreni ɔkɔyɛ nsi yɔ adwuma a kyerɛ sɛ bɛrima ɛkɔbɔ bra baade ne papa ya ɔne papa ne tena yɛ adwuma ma ɛsɔ papa n'ani yie papa mfie aduanan ba ka bɛ na ɔtwe mienu ama ne bra wɔde bɛkɔ aso no na ɔka kyerɛ papa ne sɛ gya aka na ɔtwe mienu na me kɔhwɛ me yere enti mapa sika nyinaa sese papa ne so sɛ nkakyina koraa na wokɔ na woka kyerɛ me a wapa sika deɛ maboa ne nyinaa no wɔ hɔ a mede bɛgya kwae kama nsuro ɔtena na wɔtwe etwe mo ɛka na wɔtwe na papa no frɛ ɔpaani ne sɛ waboaboa ho ɔsɛ papa mgu so wasisi wuni ama ɔsean ɔsɛ ne na me kama kyerɛ wo ne sɛ aka na wɔtwe pɛpɛɛpɛ na akɔ wapa sika no nyinaa na mahyehyɛ no kokoo moto mu atwetwere hɔ no ebura duonu wodia woda no so ne sɛ wo kɔ a me de bɛ mo akɔ lemo masɛm ati asɛm a me ka kyerɛ wo ni ye me wa futu sɛ miɛnsa bi wɔ hɔ sɛ wo bɛtɔ futuo no a mɛtɔn ama wo na sɛ metɔn futu sɛm no ma wa mfie aduanan ho pa wo bedi ye ho sika nyinaa me mɛsa afa ma deɛ wo pɛ abanti ne papa kɔtena ye ɛsɛ ɔkɔ wakra sɛ ɔkɔ
papa ese wa pa sika ne de enye problem na mu maka afutuo bi wo ho me tuofo wa pa sika ne wa pa de nyina message ma de back open sana meet Charles na wo hwe subscribe like and share just subscribe like and share na adofo so be enhwe me ko break aba. Yeah, meet Charles on the subscribe, like and share, and let your friends follow this channel. Na okasa, they say do Afutuo. Abranti ayene ntasentase. Obeje opesika. Anaso obeti Afutuo. Na to so. Me da se miura. Ese Afutuo no otie ni ko woto. Emfi aduana ho pesika nyina na ode to Afutu sem miensa. Na adwuma obeye ni mfi aduana ya okra na yire na ayeka ono nso akra twase woko enti papa no ma ne brese won koda nwene ho ade achi won famu ayemra se wo pafutuo na o meka se wo pani sika na sika ndie na twetwere ho no wono anso de nani ahunu sika moto bedu na twetwere ho yi se wo to afutu sem miensa pe na wapa sika mfi aduana nyina ahye o okoda dwene ho ade chen ya fuwira no ebisa no wantimi amamu aye fisi wo hwe sika no na woni mo Afutu sem kura woto no obeka se obaji sika no eburu na dwene so nti wantimi amamu ya papa nse mama echina famu aye bre me na wohwe no eso da ba ko ate aka nansia ko na ko famu aye bre wokoda ade chen wantimi amamu aye na so ate abenenum wase ko de etwa to ni oba na so obaju sika ka kire me na me fa sika ma ho efi se enetwamu a aka nan pe na wo ko ade chin ya brantie no okọ dwuma papa na okura na dwuma no ho no ohwe papa na anim din no wase opani yese meto Afutuo no mom chen se magi sika motodu ediako papa nso sisai wasian papa misra o makoda dwene ho pa adwene kwa chiri papa sika motodu meda ne masoa ebia na meto Afutuo no ebekwa akoboa me baabi nti me meto Afutuo no papa ne bisa ne mprensa no kan so obeto Afutuo no bisa papa ne se Afutu sem a wo ton amame no de edi kai ene de wo hin papa no ka asem tie asem o ka je nze fe Afutu edi ka ne se wiase a wo no fatu tirimu se kwantie bia eye musuo asem wo ya antina papa no se wo ton na de tosu mienu osi de tosu mienu ameka kire woni se so wusu obi asemu twam na mfa ho amfo wani nkohwem odi entokwa bi aye ku bi apeso tumirika koti ade kurasi no utiranye ye obekwa akohia wo nkwanhia wo bewu kwa enti a mede ameka kire won so obi asemu twam a amfa wani nkohwem wasina de tosu miansa ose de tosu miansa de ameka kire won sa de bi abehunu ni wiase wo ye beeman ebe hyewa bufu amu adi awuo bia no ya da ma de nchi so enyankopon be ma ho mu aye ko mawie Afutu sem miensa wo ya na me ton e de ama wo monsi sika ni nyina nkogu dem aka nan eda no so a na wo kwa ya akra me be ma na koda na so
no patutu tu dware ya no fa ne boto no ne sekansini no de baaye no shemu okwo se papa ene na me ku nam daase se me be no wotena e wato afutuo a mu oduru sa mame nti mako papa no sori wura ne dem opie no obaaye no okura pan no muame ensa wasi hwe pan no ye kura mi miensa we ya edika no de me ka kire on se didi ofie na num nsuo ansa no wasim na wo ba wosu di na ansa kwam wo kwa wa wo kwe kombe dew nti diwei na fatwa kwai otena ase didi ye onum nsuo we no papa no ma ne nanti yi na brante ne fa de botosini wa brata de kura woni bie esen ko ho koi ogura kwaye num pe ko na nim kakra bi no oshi a mema miensa be ma na hina wo ko woso mi free hey mi kokwa apreti o fra yom so mi kokwa apreti kwa wa me di be na nsan wo kwam omso na ha di obakwa akofa go so akofa bedi akon aduani ahwe kasapin abi ehonde kwa no wadodo de me kan kiro nse he bomu kwa bi da ha ya ntu fa ha enenko abeduru kwa apreti enti fa ho oka enu ohwe se obedi pa wa nya hwe no obisa betena kwai mu nansa aye na ahomtie enti oye na adwun so obefa bomu kwai no odan no ho fa bomu kwa no okọ be ana mo ma akoma akudu enu oka se papa na futuo no oton ma no oka kire ne se kwantia bia yi musuo enti osai na chi esa be fa ne kwan dada no sa bre no so na mema no miensa no na wo muko okoya okodua kwantimfi baabi na esa woda no wo home no okoto sa homje bia bi wo ho ya bansoro nti obo wura ho okobisa wo hwesofo wo ho no oka kire ne se aha de da krope na aka se oso beda de dai wo soro enti koda okobie puno no ma no odi panu no sini na no panu nso odi sini enum nsuo na wadawa na juda suo mu be no mienu enu ati ewurade memme mu nso di o hana jimi o ye kumi o kikriki efio no didede ya to afasu afada yi ho ehin na wudwane afa osori se wadinani ko tentoku emu mpuma mu nanko wahwe dede na ekoso no osori pe enu okai se papa ne ka kire ne se obi asemu twam a eya wonfa nani nkohwem nti wasai kodai so obi asemu twam a enfo ne nkohwem ne gese kamia se ye ka kire se emye yenyi wasemu ho danse enya sembe so ko hweme yi wa danse na ogwo kwe kasatenti wo endi okaye pe enu osa akodae ahomachi no onum ni fa ni mu tete a empatu presu no ohwesofo no si fom ko bo hoho no pono kokoko na waje so se me wa ho miwura obisan se na oda so da ha enu osia miwura safe na de achi kafe na mi besi fom awohoro manim na nka ma beda wase na mako wasi lenu adede na de anadwo no na ekoso no nti wante osi miwura me de so obi asemu twam na mfa me ho a ya me mfa mani nkohwe meti se dede koso de na nso na mfa me ho nti amama nsi fom eho na hwesofo no ka kire nze hwe si fom ne ko aha obi ani we si ahomje bia wo bem ho obi ani wa da ha ma de achi no ndi sa de achi wa wadi afe ko papa ifa ni botosini twira
nansa no pepepepepepepe no apie ni kurom anwumidwaase se ya opie ya ohuru se na yire ewo ni fie na brantie bi di nanim kama esansa na yire nan susu se ni kunu ko bata wo banti otu mirika eno okoya abema na wa atu no wode ne nsa toa bema no kom eni ni ko fie afei na bema no enso wa bepie kuro num na won so wa hye ne bo se wo ma bema bi anto abasa ko mu da woni bema bi ani agro no wo ba na brantia ne ho odene na wode na nsa to kom ehye da bufu nto wo kan se nedie be niewu anya na oyi ni sekai no bro yi sekai ni wi na ba na adwunu se papa no ka kire ne se ohuna de be ma na die wu aya wona na wo home so wansa entina mangu bisi na nimu tenten so o fura mangu no kotena so a na brantie nu ko wura na yire da mu no wampie biu ekopem anopa no ni nyina oba ni si fom a wo pra na be ma na hyede mu ho enti hye be ma na bufuo kase na bra wo si fom a na yire hunu se ni kunu ba no oba na to ne pra ye twene dia ni die kohia ni kunu mi wura nie wo koto ni kunu mu aya na tu no ena be ma na twen no ho na yire no ahwi ase oba bisa anse mi wura mfi adua na kwantuo wan fa bibia ma na du nipa dua ba kura mepe adenti na mede anigye behia wo na ogumani mu ase wase bra me ko no hye me bo se woni ba ma bia nkasa ndu anwumre na mbeduru ha ebra meduru ha na mehunu sa branti ebidi manim wo ba ye na wa atu de nsa tu kom na empo de ne ba wura me da mu ha no ebepem anopa ya wa pra soja nyina no abranti ne da so hye ho enne die ebesi bia besi oba ne simi wura nti we na abo afuwe we na ateti we nti na obekum nipa mi wura ko akoma to yam na we mu aye kan nyina na kapa no ba ko a papa ne ka kire nse woduru ni kurom a wone na yire ena enche pano no eni wasi mi wura hwe obufu na akumi akwa akumi ko eda eje ya wade na ekoshi adam no onsi eje ya nipa ebufu mpa ye papa sadia wo be ma ne na yire beda ama niji ababia no yeje na dana wo ko ye no bepem nde no me bra mpa ho aboso me nkunu na me wo ye no ma wo be ma na sedi osise wo no nti se wo ba no firi kwa so wo ba na me hu na ya na mka se mi wura wo na wo ba ti ya no makoya na wa atu na mde na che wo me do ho awere chechira hye wo ba no mu enti ya oba odadem ho se wo se me bo ama me nkonya ne no okwa no wase akwasi wase pa me wase wo papa na aba no da ba ne na de mawie na da ba otopa no bai e de na da de ba wase me si wo papa ba no obi a ya wo nu mfi adua na wo ni mu papa ne so papa ba kwala ndi anigye na akpe ohwa kwala no din no ohwe ni nipadua ogina ho no ohunu si wo kum oba no ne akwala na nadwo na enka ohwere na de abutoye mu aba maami ani abutunsuo kakra na yetin bi ai na me de akom de me anu abufuo nti se mi kun wa kam kun kwa la yetin bi mi anum na me de me ba me fie wira maami panu bi wose ba kun de mbeduru ame no na enchenie na yemfa se kan tum ncheche mba ba ya bakan ho miensa na o yetin ni wi na papa ndi ne se kan sini no che panu no miensa pe o ma na yire ko o ma ne ba ko eno ofa akoro be ma no bu ni panu no mu gwe se wade ko botinum se de na amafo si wo mi akuro no obu panu no na sika mpoko asika akọpọ eti se metwede na ehye ne panu no no sei papa panu ode maami ni wire firi se ni sika akọ wom no ode maami ne ba ni bu ni diem na saa hyem ne yiri bu mu ni diem mu miensa na foforo saa hyem anigi abafie
sika na wagya na kwantuo mu na aba fie no na afutu sɛm ewo mu ni sɛ ɛyɛ papa na bɛɛma no kɔyɛ n'adwuma no ɔno na wa awudifoɔ wɔ kwa mu hɔ nti sɛ wokɔyɛ n'adwuma na wo kɔ ne ɔmo bɛkyerɛ wo kwan a kwantia na so hɔ no na ɔmo akun ni asagye papa ni sika de akɔma no enti wo yɛ ɔba me ka kyerɛ nkɔhye okunu so nkɔgye sika duro wate ebi a na etiribi ni tiribi nse okɔgye sika duro bi ɔkɔɛ na anye yi na dane afa no so no wɔ bɛbɔdam ekwantimfi wɔ no ba bi ahomgye bi ɔkɔdan papa na asi wɔ wa paafu ekum nipa nti anadwo no da hɔ na se wɔ moteateam na usi fom pɛ no o ma che oni ekun na sika na wode kɔ no no mo de papa na de asa akɔma no na se ne bɛya ma papa no akɔla no pa wo kodi ye na so nani obetimi di sika na kɔfie no ɛho akwankyerɛ na no ɔde ma ne sɛ kwantia yɛ musuo onkofa bomu kwa miye nkoku no na bɛya ne ya sɛ wae som no mfie aduanan na ne pa sika na wudifoɔ no bɛsa agye no wakwantimfi di abrɛ no oduru kwa mu a obɛpɛ baabi ada dede besi wanya na adwene so ordinary bɛkɔ akɔhwɛ firi sɛ de ɔteam sɛ yɛ kunu no nyɛ onua no no nko ana anam na ne nansa so no de obepie fie na momien hwa werɛ kyekye sɛm a ɔbaa ne ka kyerɛ ni kunu osi mi wura sɛ wamfa bibia mpo amfiri batamu amma wodi ahoɔdena ba enipa ne bɔbra wo haw ne sɛ mi wura mit Charles show na mo hwɛ nana ego so kyerɛ Awareɛ Afutuo deɛ ya nti enya Afutuo Awareɛ nana go so kasa subscribe to this channel, like this video and share na afoforo so enya bi enhwɛ madam ho aba mit Charles na mo hwɛ obai ene okunu kasa oba no e ka asem de bi eche nokunu subscribe na like na share na na eto aso we sika bafie anigi aba afei no oba no kyekyere ne kun wura sɛ mi wura enya de a yenya impo a nka onipadu a de ba ye no som me bo kyɛn sika nene ema dodo sei netimi hye mema enkunan saa wo awade mu na de obi abobra nya ba adwuma kro na moye o mu gye besia sisi adai etire bi ni tire bi so senti utiri nya na adua bofra wan hwe anu akotepe enu nti oba ne hye ni kunkunan no edi yedie ni nkunimdie bai ye ka kire ye nuanom ma mosi suo se nware a monware awere kyekire monware tema monware anidie na se okrokro wukuna ade e wo batamu a yira kora no wukunu beba beduru fie no beba beka wonsa medam ase we num ne afutu sem a ye awade ne esi tufu a edi tu awalefo ofo se de ebeyema ba no enkotete bema se bema no ba no oba no hu no ogaje nze kohwini wo kosekansi na wo de koye na ade ba ye enke bi kura ka bema ne sika no twa ne oba ne tiri wo ho a esan so wo ka abodwoye mu asemunti enkunimdie ebeye wo mo dia afi wo mo ani esusu se wo mo ye hiafo esan se nkwala no ware wo bra no wo mo anware sikanti yankopon de we mu nyina kan o mo medam ase menim se we
me ka de ama awarefoɔ nyinaa sɛ afutuo ntwam enka sɛ wanyini bibia betimi ato wo wadeɛ no brɛmu me daase na mesme de basipi na wo kasa no nyamu no ka sɛ anwono mu yɛ de ade nanano sɛ ma yɛ anwono mu amanfo aworo ama ɛyɛ habayɛ ya ne wɔ kwae ase tete hɔ ɛno na ne yɛ maame num kokuma ase a wato amane no ne yi anwono mu no baako ne de akyekyere amane no ne atedoa ne de atoso ne abɔ no pɔkɔtɔ mu a no ne yɛti guso odi wia o do katere ma wai so efiri sɛ anyano ne de yɛ nkyɛkyere ano na meka wo behunu ɛno ne afrɛ na anwono mu enti ɛno ɛna na maame no baba maame no kotia no one ne bandi kodwa menim sɛ wa beti afutu semu yi na de betoto awade ehu bia no onso ebesu yi medamase na ene na mafo ntime antwe afatetefo no so because angono mo no sisi ame no kasa imprempren uduru krom nkra bonten so a ono wonyum sika papa bia mu ton mo akese bi no enne omafa o de ton mo no so wokɔ baabi a yɛte mo yɛbɔ no bɔ kyerɛ wa wontimi entua enne na ɔmo de ɛton ɛmo ɛwɔ kumase abɔnten so ne nkra abɔnten so enti enamafo ntimi antwe afatetefo no so de yɛtotwe no na saa aba me da se miura na ba wo mo aba ne se aduane bia ehye ka habaye no beboto ebra habaye no beboto pe edihwa bi baba aduane num sa hwa na ede baba aduane num no eyaduro udi asa o yade afiri se yehunu asikyire na yehunu asan yedidi anka na nananum waduaba ede che bibia na ya nwono mu aba nananum frɛ na nwono mu se eno na wote ansuo kitoa bi na wa no wodi twitwi ati kokora baba minimu na wa hweye na se wo mpa de fenefene mu a obɛfisa firi se minimu ade a ɛbɛyɛ de aduru nwono mu ase no na se be wanya na ba na ani na wonya habae no mu tutuo ɛka wadua no ho a na mo wadiye eyaduro enye bibia na amafo hunu se yetotwene ne ekofa awroba yeton mu aduane no ene obekwafuom na kwa de bia fa awroba firi atwa kwansina bia san koto kuku ase awroba nso tohwa empro na se ahaban na se yede ma wa asanka atito ekura enka bepro empani so nu odwa akwada hayie wo tie no no wowe wodi disu wi a esa anwa no ne enwono ewo so no odwa nso ne nam krom no oduru ho na da ho a ono nso fa ono nso wasa ne ho yade o no ono nso awe enti saa bre no na efin ni krom sede ne yede woro agi kura boso yesremo awire de wo bodi ahaba ye adwan de ye dokono no yede ye niema bebre yesremo yede ya chifuduro yede hyema mbata nom sede ye be ya wawo ne nufu mu kuro ni ade nyina bewu enso okodwom sesi ana so obi ka bankuton ena akwa no ode ahaba na kyekira we kan se na enso de ahaba ye wonti ase ntira na nanu mo de mpanimfo de afuo mu apesie de wa tena kurase adoko kwa amana babia kumase wo bɔ apesie hwegu ahaba so na wo ton a de wonim bato de wa haba no so on to de wo de woroba kyekire da firi se ahaba na ohwi aduane no gu so no anoa ni tutuo na fa aduane no ho a wudi amana sa o yade mesremo sankofa nye musuo ade bia nanan mo breso ya to atwene na amafo se mo breso na ye no wo haw ni ade so na amafo afa so a ye de etina bena bofo akire o enche ni ehura tra ni eko na mo nso mo betina ne sei yesremo ade bia wonte ase ye me se oba show yi so na se wonte bibia ase a ofre kofa ba ya oba me ate ebekire o mu me da ase Meet Charles na ohwe do bit mind say so oba subscribe
na wa share na wa like button no ho click so na share video no na subscribe na catch wa dan for me say o mehwe bi na tete obi ka tete obi kire ebe mu nkire mu kasa nkire mu edi nkire mu amane na mamre a kame yese eye free ho no ana se ehwo mpo a wonte ase no na be kire nyina mu a kire na aboakra oni me panetifi abakwase mu aboakra ho na a ibetime so be free me kasa mu ne ma me daze miura okra de e kan okra anyedin o ka gina moa anyedin ezan se wo ya boa o tetina no ben wa ho ani kan ye papa lo ya boa o chirifin tetina nanu mo kan se ye chirifin a na ye chirimo na to so kofu oba wuram na ye chiwade na yempe inti uko yebi na se so mu a udi fian be kan wabusua na aboa ye frɛ no wo kra ye ne tifie no nye saa na wode owodini se die edi ka kan no so ha wodina e frɛ no tentaboa ku jantacinta na ade a ene na wo kra owudin na ene me bebo okredini a kirewo ye fre na ginamoa no ye jagin o ye bofo ko wiram na aboa no woti wiram wonye fi aboa wu no woti wiram e jagin di tua nantia wo ba o hwedua bi adukurum na aboa na wo na ne ma no ehu ye ne fe on say aboyi mai de se de o mu fesiti de machiri bi na makoyan no fie ampa wo fa wo ba ko be mako e de wo mba fie na obetete wo mu maamu anu benyini ba woi wo ma se be dore na nyamianum na mo anu ya kronfo bibia jaji de betu bia bo anu de na no ba kwa akoka ewo mu na jaji yonku bi besra no no ba hwe mo anu ho anika eni se de mo anu ho fesiti a osi ejaji na wabo de enye de mambi na me nso me nkoye no na mo anu ho ofredodo ejaji se me mawo mo anu me no o motia no kwan o de me nam so dimia enam no o motie me de aboa ne ma wa hwe anada achi udi medina akoto aboa no so intime mfa mawo okoso ne kan bia koprim se ejaji ma na aboa no bie na okoye no okoye aboa na o mo dozo no enam na ade beto wa ne ye de ko utodo kono to wa beba ne yedi bibi aboa behunu a ye nipa na woni nete na wori ye ni wura no bedie bia aboa no so de na no bekwa akoka obi nso behunu ya so opebi no ase ejajajai aboa no wontimi ne ntena no ose na aboa no wontimi ye ntimi ne ntena ka wo de one nete hwan na de aboa ima wono ose ejajin nam de mekoe no oye moa no na me de me mesimi pebie no de ma me no ka kirem se moa no nye ejajin na ne moa no wo mo mi de me mekoe no oye nam koji ye nti so so pebi de a je ono nso koye ye ne moa no ha ne sa fe obi nso bagi bia no aka kirem se ejajin aboa yi de se de mbeye no ne nsasi prepre ne ma no de wo de kwa wo ba kwa akobọ ejajin din enipa ko so ji moa na yenya kopim se ye de ejajin din beto wo mo so ye befre wo mo se ejina moa ye ejajin aboa ejajin na aboa na akofa ni firi wira mu baaye no enye jina moa kasa ne here ne nworofa so eni ye fre na jina moa ye fre na ejajin aboa na nyamia ni majajin be ye moa no ejajin da wo mu ne nneda se wo ejajin kete so kura obeba ne moja ni kete no firi se wo yaboa wo mpefi
tiduru baabi na agyaje da na emuwe ya foforo no ne yede da no so wote hokura na yehuri tena no so na emo mu ne tifie na se nipa ebewu ewo fie ho a na aboa no na watu na se wuo no twam a na wasan ba Abani hwehwe moa yi na aboa wo nipa ebewu a wotimi hunu na watu afirifie de eni aboa yi de be se wo ye nipa kra etini mu enipa wo kra na eti mu wonkwa home no be se aboa no enim enti na nipa ebewu a no watu enti aboa we de wo ye nipa kra so nipa kra nana echirim ejina moa anase aboa fa no kra edi abakasem ene wa aboa yi hu ne di agina moa anase okra ne firi hin nana kasem no me de ma to so ya enti se nipa ebewu no tu kosa owuo no twemu anu asan bafie ena e befre no se oye nipa kra wi se woni mu owuo ena ma dodo no a befre no uhu aboa na aboa we de oye nipa kra wo ade a oni nipa ti ne nipa ebewu anu wa hunu no wadwane de oye nipa kra ene afre no wo kra yemfre sa ene amansan so mfo da biseseni me kama ubia wutie na obehye na odebe ma unu ase aboa gina moa na yefre no wokra no ni din pa na nanmo fre no atenchima okra din enene me ka kire wo fidikesi yesu o se me se wokra yefre no atenchima na se woni agyagen betna ye na obi baji bie na agyagen ka se wo yaboa wo ye kromfo ne nsakeka de na manfo dia no afi obi abaje na obisa se na aboa we de munya ne he kura obi abie na no se agyagen aboa wo ena abafre na gina moa oni agyagen tena ye na ohunu se agyagen omo hunu se wote omo aduani di hwe omo kama no afi asemu besi agyagen fi abaye fi ebeyi wowuo beba ba kamsa amoa ya no wo mu nyina tuko owuo twam a no wo masan ba fie ena si ene moa wo mu ye nipa kra na enye sa neman mienu ena ema ededa na mu aboa yi dini dia ene na me ka kire wo se aboa gina moa na ansa aboa kra na kan kasa na asante kasa yefre no aboa atenchima medamase ebeye din be wanwa me nipa dua nko nam tirimu adwene nko ebire bi beba ne bia na wo pamia no wo ahume medamase miti cha show na mo hwena na edana no nsɛm na bana weye subscribe na like na share video na afoforo so enya bi nhwe ene dwuma de bisi ha da sene sa share opinion de bisese na enchire de mu nchire on chire ebe mu nchire on katete bakwasem bi nchire on chire de ntia kasa bi anase edin bi ebae e was miti cha show so keep watching us.